Maame, asem aba ne sɛ, me kunu yɛ akwaten, me deɛ meyɛ yarefoɔ, ɔbɛfa me, medii kan ka kyerɛɛ no sɛ, Bra ya mpakyɛw, meyɛ yarefoɔ, sei ne meteɛ, yareɛ sei na ɛha me, mempɛ sɛ me ne wo Ei, bɛkɔ akɔda awie. adɛn? Na akyire yɛkɔkaa. Awuraa, to wo bo ase na wotu mmirika dodo. Oh, please, sorry. Ei, ah, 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 ah. Ada wokɔ wawie training college? Mpakyɛw, daabi maame. Wote borɔfo paa? Daabi, mente saa deɛ. Na afei prince sɔre wode ba mu he, wopɛ sɛ ɔsɔ me hwɛ? Ma mpakyɛw, daabi a. Asere. Ei! Mo ho ɔdene o, woyale sɛbe wura na ba ato wo so etwerɛ. Wakɔfa bɔe na wɔrehyɛ mu na ba a, yɛsɛ adeɛ no nso mo ho ba. Ah, maame dɔ koraa. Na wobɛyɛ no mɛ. Ɛba a. Mebebusa wo, me me na wo bɛma me ayi paa. Wobɛkyerɛkyerɛ me mu. Wohyia abraa ne wɔ yi, Ellen. Mehyia no busua. Busua. Ɔyɛ de adwuma. Deɛ bibie ni wɔ ma biribi anha ware. Aka kɔ akasa koraa ma me werɛ aho. Oh, nyɛ hwee, Nyame n'anim deɛ nti aba saa. Nyame tumi nti ɛbɛyɛ yie. Bɛyɛ yie, wate, fa gyidie kyekyere wo werɛ. Amen. Wohyiaa no wɔ busua hɔ. Bakyɛ. Ɔdɔ. Na wo nso na woyɛ deɛ adwuma? Me nso na metɔn nneɛma, mpaboa nom. Yoo. Bɛfa bi koraa wɔ Kumasi ha kɔtɔn. Yoo, yadeɛ no ɛbaa wo so akyɛ? Ɛfiri me nkoraberɛ mu. Anammɔn bɛn na w'abusuafoɔ bɛtu afa ho? Hmm, wei deɛ anammɔn sɛ yɛde me afa aduro so, yɛde me, meka sɛ mekɔ mpaebɔ deɛ ɔmo nte aseɛ, bɛse bɛyɛ SDA foɔ nti ɔmo ma me nkɔ. Nti aduro, dɔkta aduro yi ara na ɔmo de ma me nom. Tɔ da bi so a na m'ani so ɛhye na me ne amanfoɔ ɔmo de serew na me ne ɔmo ko so me wie a na masan anu me ho. Yadeɛ wei nti ama wiase koraa no hmm manu me ho koraa sɛ mebaa wiase. Ao Ellen menka saa wate sɛ mo nnuro no mo gye nom a ɛsɛ yadeɛ no ɛmma. Ee yadeɛ no deɛ ɛmma deɛ pane nso a yɛwɔ no so ɛyɛ paa. Na adɛn na ɛyɛ a nea a mo nkɔ wɔ na mo tena hɔ ama yadeɛ no ba. Ah yɛwɔ no bosome bosome. Yadeɛ no ɛbɛba a wohu. Nyɛ biara ne me hu. Mm, sɛ bi anka wobɛhu nsɛnkyerɛnne bi wɔ wo nipadua mu sɛ yadeɛ he bɛ ɛɛba a, anaa wonhu hwee, wobɛhu ana adeɛ he akiri mu ato fam. Tɔ da bi a mehu, tɔ da bi a na me yam ahye me, na matena ase, anaa na makɔda. Wokɔda nso a, mpae nso nso ɛba. Ah, ɛba paa. Yo, nti wo so wohyia abra he, yi abɛɛ mu, bi a two, two, 208, eh, 2018, 2019. Ɛnde mehyia no akyɛ deɛ. Ɔnkae. No. Nti hɛ, ɛdeɛ ne borɔfosɛm nso a wode bɛgyegye mi. Woka borɔfo a mene wobɛma papa yi a ɔte hɛ no ne waka. Nti wo so wohyia no na ɔyɛɛ dɛn? Ɔkaa sɛn? Medeɛ mehyia no ɔsɛ ɔpɛ me. Na mese bra yɛ a mpakyɛw meyɛ yarefoɔ. Woamfa wo yareɛ no ansie no? Daabi. Mehyia no ɔse ɔpɛ me na mese bra ya mpakyɛw meyɛ yarefoɔ mempɛ sɛ mene wo bɛkɔ akɔda awie na akyire ɛkɔkae se me m'adwen nyɛ nti torɔ na medi nti yɛnkɔ fie ansa ma me papa mo kaa m'asɛm nyinaa kyerɛ wo wo se wopɛ me wode me bɛkɔ baabi akɔsa me anaa yɛ me ho adeɛ na mene wo kɔ wie kɔbu atopa yi nkramofoɔ style nyinaa wie. Hey, yɛnam nya ee, nya ee. Ɔkwan bi a metu a menam nya sɛdeɛ me nkuro menam bɔmmɔ suo menam saa suo ɔtamfo nya me ɔbɛyɛ me hey! Ɛtia mframa kai woba me show so ɛbɛ challenge me ama Regina are you challenge wobɛ challenge me sɛ woyi nkramofoɔ style wobɛyi ne ha mma hwɛ Maame, sɔre na mehwɛ ɔto. Gyina hɔ, sɔre. Sɔre na mehwɛ ɔto. Mmaa no a yɛto flat no, yɛsɛ atopa. Kɔ ha, twa 360 na mehwɛ adeɛ. Momfa nto ne so. Boronyini to. Ebi wɔ fie ha, Bernice. Ne to flat, ahyɛwe prɛt. Ah, momfa nto ne so ɛ. Ahaa, woto ɛsam sɛ ahyɛwo prɛte no bɛtena ase. Ei! Ɛna woso wo ne ne kɔɔ fie. Ɛna ɔno nso dii w'akyi kɔɔ w'abusuafoɔ hɔ. Enti afei deɛ na wagye atom sɛ obi a wanya tu saa anammɔn no deɛ adwene papa wɔ ne tirim. Ah, a obetumi ahwɛ Ahwɛ wo. n'asomdwoe mu. Yo, na ade a edi kan a Wo ne no kɔɔ dan mu no, na mepɛ sɛ yɛhwɛ hɔ yi, sɛdeɛ woyɛ adeɛ na ɔno nso so no, ɔnyare no. Mokɔeɛ no, na ɛte sɛn? Abaayaa. Oh, na ɛyɛ paa. Na ɛyɛ. Na atɔpɛ mu ɔhye. Ah. Ɔse mmɛ ne ano ɛhye. Kasa gu mic no mu. Ah, atopa no deɛ. Aberanteɛ he, na atɔpɛ mu ɔhye. Ah, ɛdɛ paa so. Ah, na da a mokɔɔeɛ no, woyiyii setaase maa no? Ah, ɔno sɛ na ɔnim style biara yi deɛ, ɔnim yia ne SDA foɔ style da hɔ din, Kramofoɔ style, me na mekyerɛ no, Pentecost, Presby, Roman, Methodist, Anglican nyinaa, me na mekyerɛ no. Hey. Presbyfoɔ deɛ no na wo se yɛreba a yɛde nnwom no. Ahaa ɛna bɛyɛ sɛ wo ba no bɛyɛ sɛ nea wo sa no na bɛrima nso asɔ n'ayi na ɔno nso resa hyia Na wo. ɔde hyia wo na ɔde awura mu. Ah pastor Kurodo. kolonko na ɛda mu. Ɛna Anglicanfoɔ deɛ no nso ne deɛ he? Ah sɛ na abɛka akyerɛ w'ase sɛ mo kɔ pagya aba ne nyinaa so na mo tadedua ho yɛ bi. Ah ah na deɛ nkwanhyia na na deɛ mahyia yi ah. Abigye ne Abrampaa dɛ moabɔ dam anaa? Ɛnɛ deɛ adeɛ bɛn na mode abrɛ me yi? Ei, bombo krate paa ni o. Anglicanfoɔ deɛ, Pentecostfoɔ nso start sɛn? Sɛ na wo ba no bɛda na wapagya wo nan baako no, na bɛrima no da wo so no. Woda na wapagya wo nan no baako sei. Na bɛrima no da wo so. Na ɔda wo so. Mpakyɛw, maame. Nkramofoɔ deɛ no nso ne deɛ. Na ne dɛ no, wo ba no bɛbutu hɔ te sɛ nea Nkramofoɔ frɛ Nyame a wɔyɛ na bɛrima no de afa ato awura wo. Kɔ ɛkɔ ntɛm no. Ah! Until you God. Daabi ɛneɛ mom yɛnwie show nɛ. Ah, na deɛ na deɛ deɛ mode aba yi deɛ ɛyɛ serious o. Awuku dɛ ɛmi sɛ tia mframa nɛ wɔwɔ duty anaa? Ɛtia mframa wɔ duty. Helen. Turum kɛmɛ wɔ ha. Kyia me. Matu kyia ma ate. Tena se hɔ a na pia nsa sei. Fa kabla no tumi so ma yɛ. Hey, Helen, do too. Ah, Kramofoɔ deɛ no deɛ wokoto hɔ a sɛdeɛ wofrɛ nyame no wateam hile. Ah, Pachi, kolonko ne Na deɛ wura mu. Ah, kɔ ntɛm koraa no, asikyire koraa nyɛ dɛ saa. Nti saa da no ne nyinaa woyiyii bi maa no? Ah, saa da no deɛ yɛhyɛ aseɛ deɛ meyii asɔre bi style maa no. Na ɔno ne deɛ no deɛ na mempɛ no saa. SDA foɔ, wohu sɛ wɔkɔ asɔre a wɔto nnwom koraa, wɔn nsa, wɔnyɛ hwee, wɔte hɔ dinn, nti wɔn style so yɛ da hɔ dinn. Ɛsɛ woyɛ, ɛsɛ wogyae. But ne nyinaa so Nkramofoɔ deɛ na na ɛkɔ ntɛm. Wobutu ase a, ɔkosua no mbae kama, nti ɔde hyɛɛ mu a, pa hyew koronko na ɛda mu. Nti wobutu saa no a, na wakosua kuma no abɛbɔ wo to. Ahaa, nti ɔde fa to wura hɔ a, kɔ ɛkɔ ntɛm no. Na ɔde awura mu ama wo. Mpakyɛw, ma. Yo, nti first day no deɛ ɔmaa no asɔre biara style. Mpakyɛw. Nti ɛdeɛn na ɛsiiɛ a afei style yi nyinaa akyi ɔreyɛ wo basaa saa? Hmm, maame deɛ ɛsiiɛ ara ne sɛ ɔse me sɛ deɛ me ne no awo nti meyɛ yarefoɔ yɛ bɔdani nti ɔmpɛ me bio. Nti memfiri fie hɔ na mefiri hɔ. Nti mefiri hɔ so na mese ɔmpɛ me bio deɛ akwadaa no a me ne no awo yi deɛ ɔnhwɛ akwadaa no na me deɛ ɔbɛfa me deɛ kan ka kyerɛ wo. Kyerewaa, Yɛmfa no sɛ obi a woyare ɛ woyɛ epileptic, etwerɛ wɔ wo so a, saa yadeɛ yɛfrɛ no runabout. Sɛ wo ne ne ɛyɛ da ma aba pɛ because yɛsɛ mo ho ba a ɛtumi ba yadeɛ no aba pɛn wɔ berɛ ɔne wo da pɛn. Mpakyɛ daabi ɛnpa de ya me ne ne nna maa no maa da. Na wafa wo afuo mu pɛn? Afuo mu so deɛ daabi. Ewira mu deɛ mu nnii bi wɔ hɔ da? Daabi. Na gyina hɔ gye nso ɛ? Gyina hɔ gye, ɛno yɛ Romanfoɔ deɛ no. Ah, wo. Ɛnna ɔbaa no bɛtare, wode w'akyi bɛtare dan ho ama nsa so te sɛ nea ɛbɔ Yesu asu no ɔyɛɛ. Sɔre kɔ yɛ no ha ma menhwɛ. Yɛ Roman style no wɔ ha. Paatwa ɔmo nfa nto ne so no ɔsɛ ɔbɛkyerɛ Roman style. Ahaa, gyina hɔ. Ei, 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 agye me nsam o, ɔhene ni mahyia o. Romanfoɔ style no yɛ ɛne sɛn? Oh, mo nso momfa wobɛtare sei aha na wama wo nsa mmienu so. Yɛbɔ Yesu asɛnnua na bɛrima no yɛmfa ne sɛ ɔsɔfo a na wɔbu hyia na ɔde ba ɔde tua mu. Presbyfoɔ deɛ no so deɛ ne ne sɛn? Na ɔde hyia wo. Bɛtena ase wayɛ sister. Bɛtena ase. Ɛ yɛwie yɛwie show no. Yɛdi wɔn yi a yɛde yɛbɛ yɛbɛyɛ a nea atumi ayɛ no. Ei yɛlɛn. Enti Romanfoɔ deɛ no deɛ woma wo nsa no mmienu so sei te sɛ deɛ yɛbɔ Yesu asɛnnua mu no, wonkeka wo ho na ɔde abɛtua mu. Mhm. Enti ɛno na ɛnyinsɛn baa mu. Mhm. Nyinsɛn baa wɔhwɛɛ wo? Mpakyɛw dabi. Ɛno na me nneɛma sika na ne yɛde totɔ aduane koraa di. Ɛdeɛn nneɛma na wotɔn no? Na metɔn mpaboa. Mpaboa. Mpakyɛw maame. Na ɔno no deɛ deɛ adɔ no ɔno ara na afuom dwuma anaa bi ɔkɔ bɛɛdee. N'afuom dwuma na mpapa somaa no asase sɛ nka ɔnnɔ. Na sɛdeɛ na akyire ɔsi yɛ no deɛ na ɛnyɛ mpapa fɛ na ɔkaa sɛ ɔnnyae. Seesei deɛ ɔse kɛhye no a ɔdɔeɛ koraa mpapa de maa no dɔ maa no ɛyɛ ne deɛ nti yɛmfa nhwɛ a. Ɛna mese mpapa sɛ kɛhye no deɛ ɔno na ɛde maa wo sɛ dua ma no na ɔno nso n'asase mpapa so asase nti dua ma no. Na wo ne m'agya awie na mpapa sɛ firi asase so ase a wo deɛ na wokɔyɛ maa no nti yɛmfa nhwɛ akora na bɛse nyɛ saa no bɛka no na asa hwee. Ɔno deɛ deɛ ɔnim ara ne fii mu na ɔmfa nhyɛ mu. Deɛ ɔnim ara no no. Na wafa ɔbaa foforɔ anaa? Ɛndeɛ ɔfa bi na menya nhuiɛ deɛ a mentumi. Na ɛsɛ woda so ne no te awadeɛ no ase? Mpakyɛw daabi maame ɔkɔfa first one na. Dabɛn ne twa to a ɔne wo daeɛ? Akyɛ. Kyerɛ sɛ deɛ wodii bi akyɛ. Mm, dii bi akyɛ deɛ. Na wonya bi anka bɛdi. Ee maame, na kwaku mu sɛ anyɛ hwee na folafula tenga na bɛyɛ deɛ bɛn. Makɔfa first one anyɛ yie na mensan kɔfa bio. Kwaku mu si anyɛ hwee. Na folafula tenga. Na maame ntan deɛ mmara wae. Magye m'ani so o. Amada so a mese magye m'ani so nnɛ. Ah, ɛyɛ de adeɛ. Mepaakyɛw, Irene, seesei ba a wobaeɛ nyinaa ɔhaw no ne ne sɛn? Mpakyɛw ɔhaw ne sɛ mhm. bɛrima yi hwɛ a ɔnhwɛ me ne akora yi deɛ me deɛ ka me nko ara deɛ aka no ka problem biara ni na akora no a ɔnhwɛ no me se ɔmagya. Na ɔde no ato sukuu mu. Sukuu no deɛ me ara ne me de no to yɛ me ne maame. Ah na adɛn na ɔno nso ayɛ saa momfrɛ no ma ayɛ IBJ. Adɛn nti na ɔyɛ saa kwaaten no? Ɛndeɛ ɛwɔ no hɔ. Bi nso a Irene bi a n'adwuma n'adwuma nyɛ ɔni sika. Ee ɔni sika sɛ maame ɔni sika nka akɔbu atopɔn saa. Ee sɔfo pirikyi ase nkɔbisa no asɔmpa asɔmpanyin quotation no amfa bible amɛhwe w'asom. Ɔni sika sɛ nka ama. Ɔsɔfo pirikyi ɔnkɔbu so asɔmpanyin quotation. Na amfa bible amɛhwe w'asom. Ei na onni sika a wobɛfa me de ka ka kyerɛ wo sɛ sei na meteɛ yi maame onni sika a Anaa ɔwerɛ a na mmerɛ ɔkaa sɛ ɔbɛhwɛ wo yadeɛ no ɔfaa wɔ ɔde ɔtuu wo ho anamɔn Sɛ. Sɛ ɔsɛ ɔbɛboa ama yadeɛ no afiri wo so no. Yes ɔkaa saa sɛ Na ɔtuu ho anamɔn. Ɔntu ho anamɔn wanyɛ hwee ama me nti na mbo kora afu aboro so no wanyɛ hwee ama me wadaadaa me ama me samea kɔban kwa. Agye me nsɛm koraa. Nana Kwaaten aba ahoma no so. Yoo. Susu ɛ. Hello. Hello. Nana Kwaaten maa hɛn. Yeah, mo. Na wo ho te sɛ? Nyame. Busua bɔkɔɔ. Ah, busua yɛ. Yɛda Awurade ase. Wonim ababaa bi a bɛfrɛ no Ellen Kyerewaa? Ah, menim no. Wɔso ɔne wo kura akwadaa a ɔwɔ mfeɛ num na bi ɛhwɛ. Wɔso ɔyɛ dɛn? Wɔso ɔne wo wɔ ba 5 years. Wonhwɛ akwadaa no, nokorɛ bi wɔ mu. Ah. Me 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 asɛm a wɔka wɔka sɛ me nsa akora he a wɔboa mehwɛ no. Asɛm nnora wɔde me akɔ police station asɛm wɔ abarefoɔ bɛnsa nti gye sɛ yɛhwehwɛ mu wie. Mma ne yɛkɔ abare nsɛm akɔhwehwɛ mu. Wo ba ne wɔ se wontɔ aduane ma ne ni ne yɛbusa wo. Dabɛn ne ntɔ aduane ma ne ni. Dabɛn ne twa to a woma ne sika me wura. Hey, momfrɛ ne ma me. Momfrɛ ne ma me na sei na mekyiri no. Busua deɛ sɛ maestro mu bɛtumi akɔtwe ne ne supporter fa ne tirim nti wei koraa deɛ ɛnyɛ den. Mr. Champɔ deɛ brɛ mu. Mo waba. Momfrɛ no. Mr. Champɔ IBJ momfrɛ maestro ma me. Nkoransa producer. Ne yɛmfa ne nhyɛ ne nsa. Busua deɛ eh, Irene Koa to yɛ kɔm na koa kɔma to yam. Koransa ne busua. Na me nkoa sɛ mɛtumi adrave from Techiman aba abɛsi akɔ aba busua hɔ. Maestro wɔ nkoransa yi. Ɛne ɔwɔ aheɛ champɔn. Ɛnha wo ho koraa. So ɔse wɔyɛ titifoɔ Romafoɔ akokoɔdurufoɔ ne yɛne ne kasa na ɔse asɛm yi yɛ abare mu abare mu koraa a wɔde asɛm yi kɔ yɛn a ɛno nti ɔnkasa he yɛkɔ mu na deɛ nti na nso ɛno ade kɔ police station. Ɔboa me meka kyɛ ayifoɔ no wɔn a wɔwɔ ha yi. Nyabotrɛ Irene me musa wo asɛm na. Me nkorɔfoɔ Facebook foɔ sɛ wayi no a na woka wɔn ani gye ho ba wɔn ante styles no wo sɛ asɔrefoɔ no bobɔ to bo ase wo se SDA foɔ deɛ no te sɛn. SDA foɔ style me sɛ ɛda hɔ din bɛrima na ɛyɛ a ne ho bɛwoso Roman foɔ so style wo baa no bɛtade dan ho ama nsa so te sɛ nea ɛbɔ Yesu asu nea ɔyɛɛ na bɛrima no gye ɔnim de tuam Pentecost foɔ so style wo baa no bɛda wo na wapagya anan baako na bɛrima no da wo so Prɛsifoɔ nso style bɛyɛ sɛ nea ɛwɔ no, na bɛrima nso asɔ n'ani na ɔno nso resa hyia. Na ɔde awura mu. Ahaa. Na Nkramofoɔ deɛ no nso wɔyɛ no sɛn? Na Nkramofoɔ deɛ no deɛ, mese ne dɛ no, asekyerɛ koraa nyɛ dɛ saa. Wo baa no bɛbutu hɔ te sɛ nea Nkramofoɔ frɛ Nyame a wɔyɛ. Na wɔn team Ilee! Kwasi kolonko na ɛda mu, na ɔde afa ato awura, ɔkɔ ɛkɔ ntɛm no. Asekyire koraa nyɛ dɛ saa. Kramofoɔ style no. Nti wo no na style bɛɛ paa na na wopɛ? Me deɛ nkramofoɔ deɛ na na ɛkɔ ntɛm ma me. Irene, Kramofoɔ style. Nti wohwɛ a ɛɛ Kwaaten na wotumi kɔwora nso sɛn? Ah, ne nyinaa deɛ sɛ style no ana? Daabi, sɛ ebi a mokɔ dan mu na wɔyɛ ɔho adwuma a, otumi di ahodoɔ bɛyɛ sɛn? Oh, ɛno deɛ sɛ style na ɛdi nti asɔre bi a style na meyi bi ma no. Ei, ɛneɛ Kwaaten ne ho ɔden. Ei, hwɛ, bɛwie koraa na atu no mu nyinaa hyehyɛ. Ɔmma nsɔre nkɔdwo nsɔ koraa. Wama wo nwonsɔ. Ei, woka sɛ wosɔre akɔdwo nsɔ koraa na ne bo afu. Akosua nim style sɛn yi na Kyadasofoɔ boys bɛdu so dwoe sɛn na deɛn. Ei, nso yɛwie nyɛ no manya asɛm yi. Na ɔkasa. Eh, maame. Ei, ɔso wonim styles yi. Eh, na Kyadasofoɔ boys bɛdu so dwoe sɛn. So mafu kɔyɛ sɛ dodoedoe kwan a mene no wo wie nyɛ no manya asɛm yi a ɔnhwɛ akora yi. Ɔno deɛ deɛ onim ani da hɔ gye. Fii mu na mfa nhyɛ mu. Deɛ ne onim ano no. Na wohwɛ a, ɛre na eyi no ɛso. Ah, ɛkyɛn kɔkɔ, aha, ɛbɛyɛ sɛ dadeɛ. Ɛbɛyɛ sɛ deɛ. Ɛsi asɛm ni. Momfrɛ maestro ma yɛne ɛmu nya no IBJ. Mepaakyɛw Nkoransafoɔ monka nkyerɛ maestro sɛ ne line no ayɛ busy na yɛpɛ sɛ yɛne no kasa yɛsrɛ no a na case wei yɛ ne case a yɛde rema no sɛ kwaaten ne sɛ wɔmfa yɛ kɔɔ a wafa obi ba yalefoɔ ɔba wamfa ne yadeɛ ansie wo ɔso ɔtwa ɔka kyerɛ wo wogye tom sɛ mede aduro bɛyɛ wo aduro ama Wo dea no so ama no ayi style wɔ wiase nyinaa. Mr. Champong home so maestro. Hello maame. Na ɛte sɛn? Adom ne ahummɔborɔ yɛ ho yɛ paa. Ɔwɔ ahen ne obiara ho yɛ? Nyame adom abusuafoɔ no nyina obiara ho yɛ. Yoo ɛyi case bi firi busua aba ha. Okay. Na bra eh, girl no kyerɛ mu a Ɔyale sɛbe ɔyɛ obi a ɔtwa. Bɛɛma no faa no no wamfa ansie ɔka kyerɛ no sɛ me haw nie ɔse mɛboa wo na masa wo yadeɛ na mawale wo wo a wansa no yaleɛ style ɛwɔ wiase nyinaa abaayewa yi sɛ bɛɛma yi ayi no bi mo awo akwadaa 5 years. Okay. Yɛfrɛ boy no a ɔsɛ o eh, asɛm no wabɛn mu o sɛ deɛn enti wakate mhm. kɔɔ no maestro mesrɛ wo ɔkyena girl ne bɛduru a wɔpɛ adwuma mu nni akyire nkɔ busua ne yɛnkɔhwehwɛ boy no wae. Madam Pato, mate ase. Ayɛ nokorɛ, about 2 days ago, ɔbaa ha. Okay. Ɛbɛka asɛm no, ɛma yɛfrɛ girl ne papa. Ɛma ne papa yɛɛ sɛ ɔpɛ boy ne number ama yɛn. Ɛbɛpem na boy ne number yɛn nsa nkaeɛ. Na mmom sɛdeɛ girl no de bɛto m'anim no, aseyɛ ara na ɔbɛka de kyerɛɛ yɛn wɔ Sompa Nkoranza so. Nti sɛ girl no aba hɔnom a, ɛyɛ nokorɛ. Mabɛtena asɛm no mu wɔ ha a me koraa me refer de maa IDJ. Na ese Nti ɛyi ɛyɛ nso nokorɛ wai, sɛdeɛ ɔreka no, wei nso kɔnkasɛɛ nso mapem so akɔduru he? Seesei ara no, ne yɛ nhwɛ girl no papa nti nnɛ ɛna Mister Ɔwahene yɛɛ sɛ ɛbɛyɛ a na anwummere Nkoranza no busua deɛ I think sɛ ɛbɛyɛ 20 minutes drive yɛde motor a yɛbɛduru sisi ara. Yɛsrɛ wo. Nti Madam pakyɛ me tie o. Na me se ɛyi konkasɛɛ nso moate ɛho mpopoeɛ? Konkasɛɛ, n'ano na yɛ wɔfa apam ɛmaa me nyaa no nteɛ sɛ n'ani atwa no so wɔ baabi. Ah monyɛ wad. Ae n'ano ɔfa apam newscaster ɛna ɔmaa me nyaa no nteɛ sɛ n'ani atwa no so wɔ baabi nti yɛnhwɛ na yɛnhu anamo a yɛbɛtu nti ne yɛhwɛ sɛ nka yɛbɛyi police asotire ansa na yɛwɔ anamo bi a yɛtu. Wei deɛ nyɛ police koraa mo a motumi nkɔ monkɔkye no na police deɛ mode gogoro so koraa ɛbɛyɛ nsɛm pii maestro mo tetɛ na monkye no. Na mo hande ne ma police. Mo frɛ a mɛba na yɛ nyinaa yɛabɛhunu deɛ ɛbɛyɛ nti mesrɛ wo. Ɛɛ Ellen yɛwie a yɛbɛgya no kwan ama no aba. Ɔbɛduru a mesrɛ mo ni akyire wɔ busua na ɔkyena no yɛafrɛ agye feedback why. Maame mpakyɛw mate. Nkoransa so mpa nkɔmmɔ producer ne da so no maestro ɔno nso bɔ adwuma paa ɔne ɔwɔ ahene yɛda wɔn ase. Wotumi ne kansi Na wo kyerɛ sɛ di adanseɛ sɛ mmaayewa mfa ntu wɔn ho fo. Yes. Sex no nyɛ ɛno na ɛma bɛrima tena hɔ. Dabi. Na hwɛ style paa a wɔreyiyi. Eh, kani- SDA, kani- Roman, Pentecost, eh, Presbyfoɔ yɛ deɛ kora na Na deɛ wɔte bi ɛyɛ da. ma awerɛho. Saa se wɔte Sɛ bi da. Presbyfoɔ deɛ yɛba a Aye. yɛde nnwom toɔ. Wɔte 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 bi da. Wate bi da sɛ nipa yɛ ba asrɛfoɔ yɛ yɛ kunu no mu bɛfa yɛn a ne yɛde nnwom hwɛ yiye ya ɛyɛ pii ɛne fɛ yɛn so ne yɛgyina ne yɛde Ɛna Pentecost. Pentecost so ɔso ɔda ɔno wapagya anaa baako ahwɛ wiem yɛ Ɛno no ɛno no sɛ ɛni a ɔpagya wuri sɛ ne bɛmere hyɛ kurom ɔbere sɛ pa. wahunu ne wayɛ wei nyina nso ɔnsɛ still a wagyaa no. Bɛma nyame bɛtwa ne ka o gyɛ. Nyame ntua ne ka. Ɛna ɔntua ne ka sɛ. Yifoɔ nyame ntua ne ka. Gyɛ ɔntua ne ka sɛ. Pa no aha wɔ ne. Wɔntie bla no. Yo. Na mese ɔno no busua hɔ deɛ wɔnnwane. Wɔwɔ ahene na ɔka ɔsɛ wɔn de moto 20 minutes no. Ɔbɛkɔ akɔkye namba yi. Nyɛ dɛ. Ɔse wo nhwɛ Ɔse akwadaa me no. nyɛ dɛ. Me menhwɛ nanu biaa bere buronya bere ya. Mɛbrɛ wo popa nom 6 million mehwɛ wɔn. Wo deɛ me popa wɔ hɔ. Wo deɛ sɛ ɛbɛyɛ a ko me papa nni hɔ no mentumi me wɔ wɔ naano wa wɔno na ɛka kyerɛ wo sɛ menhwɛ akora na dabe na ɔbaa hɔ a ɔse menhwɛ akora Ɛnnɛ na waba yɛ ha nti deɛ wo nso wowɔ ka biara no wahu. Yɛ yɛne no yɛne no me me mafrɛ wo papa wansɛ problem a ɔwɔ no wɔde me kɔ sragefoɔ bɛ hɔ na ɔkɔtɔ aduro sɛ ɔbɛku akwadaa no, ɛna mekɔka kyerɛɛ wɔn sɛ ɔpapa no nyɛ dɛn wɔmfa akwadaa no mma yɛn na memfa no nkɔma me sista na wɔn nhwɛ no. Papa no nso ɔmfa akwadaa no mma yɛn. Wɔn papa no frɛ yɛ sɛ yɛmmra, mehare kaa, kaa no kora ní alan ɛkɔɔ 5 million. Wɔn yɛkɔɛ yɛkɔtotɔ minerals, yɛkɔ ahemfie. Kyerɛadɛso hene hɔ, sɛ me papa na ɛyɛ Kyerɛadɛso hene. Yɛkɔeɛ, yɛkɔwieeɛ na me ne me papa yɛtu agyina na wɔn ka kyerɛɛ sɛ yɛbisabisa papa no question. Wɔ papa no koraa wamfa nyinsɛn no ammɛto me papa anim. Baa me deɛ meyɛɛ sɛ yɛn nyinaa yɛkɔ asɔre, yɛyɛ kuromani nti me mempɛ fie amanso. Makɔdɔ curfew atwa mmienu, papa no agye curfew no, ɔso me ne ne ba agyae nti. Wɔn, na mese saa deɛ a wɔmfa me ba ma me na menkɔhwɛ m'adeɛ. Kyinkyina papa no nso ɔmfa mma me. Seesei papa no wɔ kurom ha, abusua ha yi a naano wɔne me ako koraa didi m'atɛm. Na yɛkɔɔ Sragefoɔ mfrɛ me na menni hɔ na meyare wɔ dɔkta mu wɔ Techiman. Nti mebaeɛ na wɔkaeɛ na yɛka kyerɛɛ wɔn sɛ saa deɛ yɛnkɔ. Yɛne mpo mefa da kɔ. Hɔnom akɔka akyerɛ papa, papa no nso ɔmfa akwadaa no mma yɛ. Papa no wɔ busua ha yi a meka sɛ ɔwɔ kurom ha yi, yɛfrɛ no Raskɔpa. Wo papa no bɛfrɛ no Raskɔpa he? Hey! DJ Raskɔpa. DJ Raskɔpa, original Raskɔpa nankasa, deɛ na ɔyɛ adwuma classic he. Woboa. Na ɔyɛ adwuma wɔ Kyerade so nti ne guy name ni. Aha because yɛwɔ DJ bi a ne yɛfrɛ no Rascopa original nankasa nti ɛm sɛ edin no yɛ ne dɛ no ɔfae na ɔse bro nyɛ yaa ɛlɛ ɔbrɛ mo 6 million. Ma ɔboa. Wammerɛ mo sika? Wammerɛ yɛ sika biara wɔse bro nyɛ ɔbrɛ yɛ sika paa deɛ a na ɔboa last bi na me charge kɔɔ no so paa sɛ me Mengyaa ma ɔmmɛbu me kwasea saa. Na kɔhu sɛ Kwesi bɔɔfrɛ so redi a, nka sɛ bɔɔfrɛ no abere nti wo so woforo akɔte bi, na dua no kɔbuu fie a, woanka sɛ ɛfiri bonsam. Wo ne me a wo bɛka akyerɛ me sɛ ɔnhwɛ akwadaa no na mecharge kɔɔ ɔne ne papa so, na ɔpapa baa ayi kyerɛadɛ soɔ sɛ ɔbɛpa akyɛw na ɔma yɛ sika kakra na papa yi sika yi bi maa me. Ɔma mo sɛn? Ɔma 4 ah 6 million. Saa Ɛna sɛ wayɛ adeɛ. Akyɛ ma akyɛ paa. Na asɛm a wo papa nso ne ne di deɛ sɛ nyɛ wadɔ cashew wadɔ cashew ama wo papa gye cashew no afiri ne nsam 2 acres sɛ wagye deɛ ɛneɛ momfa nhwɛ akora no ɛ. Cashew no deɛ mpapa na ɛdɔ hɔ na ɔka kyɛn so. Wo kasa no wokan sɛ ɔpapa ma no asase adɔ cashew na wo ɔso ɔnhwɛ akora nti wo papa agye ne cashew na moagye afiri ne nsam deɛ a momfa nhwɛ akora he. Ah cashew no deɛ mpapa deɛ o. Ɛnso so ɔno ne dɔɛ. Dabi mpapa na kaa sɛ ɔnɔ ma no. Ɛna nyɛ ɔno na ɔdɔɛ. Oh my God. Ɛnso so ɔno na ɔdɔɛ. Ma dabi wɔboa n'ase na nyɛ ɔno ne. Wɔboa n'ase. Ao, nyɛ wo na asase no yɛ ndea na Sɛ asase no deɛ tie tie Ellen asase no deɛ wo papa dea na hwan ne dɔ cashew yi. Cashew me papa na ɛde ma no ɔdua na ɔsɛ ɔmɛdua bi mmoa no. Ɛn nti so ɔno no ɔno ne duɛ hwan ne dɔ ho. Ee na wase yɛ adwuma no akɔboa no nti wo deɛ ne sɛ nyɛ wo deɛ. Ɛnyɛ ne dea na ɔsɛ ɔno nso wɔwɔ kyɛfa yam bɛmma ne bi. Yɛkɔboa afuwura asase deɛ ɛsɛ sika na ɛbɛtua ama no nyɛ asase ne cashew na ɛyɛ wo deɛ. Ellen Ɛyɛ dɛn na anka wokɔkuu ho? Maame, hmm, last bio na mebɛfa nneɛma na yareɛ no baeɛ na bi faa me sika 37 million. Oh! Bi faa sika no, na ɛbaa m'adwene mu sɛ sika yi ayɛ na mennya bi nni dwa mfa bi ntotɔ aduane ne aduro yi bi nnom. Nti mawu koraa anka ɛyɛ. Na mekɔhyɛɛ akɔmfo no, ada no deɛ me ho kyerɛkyere me no. Wohyɛɛ akɔmfo no? Mm, na mennim sɛ akɔmfo hyɛɛ koraa ɛyɛ asa anka mankɔtra bi. Me ne gu me ho nyina, obi Ao afuom. mepaakyɛw Ellen nyabotrɛ wo bɛfa nneɛma wɔ Kumasi ɛna yadeɛ no baae ɛwɔ Kumasi fa he? Baabi a bɛtu mpaboa yi nti mekɔ hɔ na yadeɛ no kwan no so hɔ mekɔ na yadeɛ no baae Ɛna metwa nipa he. dasani tumi wia wo sika no ei nipa nipa yɛ bɔne eti w'ani so tetew na yɛ sɛ sika no. Ɛnni me ho. Bisa wɔn a wɔgyina fa hɔ so, obiara so wanhu sika biara. Ɛna ɔsɛ ɛneɛ mekɔ a mɛkɔ akɔku me ho, moanya papa no. Nti mekɔeɛ no, ada no. Me so na manya wo papa na me ne ne ntwetwe nkɔmmɔ. DJ Rascopa. Hello. Hello, madam. DJ Rascopa. Wonim me? Na ɛte sɛn? Nyame adaworoma, me ho yɛ, na mo nso ɛ? Yɛn nso yɛn ho yɛ paa, wo nua baa Adazoa ne me kasa yi. Ah, yɛda Nyame ase sɛ wo nso wo ho yɛ. Yoo, Ellen de n'asɛm bi abɛdan me so, mpa TV so. Yɛafrɛ beema he, na ɔse yɛnnora asɛm he akɔ police station, mepaakyɛw wo nii mu bi? Ok, nnora asɛm no ɛkɔɔ police station no deɛ menim mu. But asɛm no berɛ a ɔbɛfa akwadaa no ne no woeɛ ne wei no deɛ nyinaa deɛ mɛtumi akyerɛ mu kakra. Kyerɛ mu kakra. Ɛyɛ me mewɔ ɛɛ kuro bi a yɛfrɛ ne Kyerɛdɛ so. Ɛhɔ na meteɛ. Bɛbusua na mefiri. Na ɛberɛ bi soeɛ a mebaa abusua sɛ mebɛdɔ me nana asase mu kakra na mede ayɛ cashew. Nti meba no, me ba no, nti me ne no baeɛ no ara na agya saa a wɔne yɛ akɔ ade no nhyehyɛhyɛ wɔ me deɛ menim. Nti meyɛ adwuma kakra na mesan kɔɔ me baabi a mewɔ no nsrahwɛ so hɔ. Nti mewɔ hɔ bɛyɛ 2 weeks time na ɔde aberanteɛ no baa Kyerɛda so hɔ. Ɔde no baeɛ na mebisaa no amanneɛ a, ɔse aberanteɛ no sɛ ɔpɛ no ɔbɛware no. Na ɛbaa saa no, ɔkɔhu me bra panin sɛ wɔafrɛ no Agya Osu abɔ no amanneɛ sɛ Yɛakɔ atɛn sɛ ɔbɛware no. Ɛna Yɛakɔ atɛn, me bra no aka akyerɛ no sɛ Yɛakɔ atɛn no ɔno ne maame aka baabi. Ne papa so ankasa a ɔwoo no no te bom no, wafo no. Nti ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi aware no. Nti akwaaten no baa fie hɔ bɛyii ano sɛ ɔbɛtumi aware no deɛ deɛ nsɛm deɛ bebree. Ɛno nti ɛmaa akwadaa no ne no tenaa ase ara. Ɛna wɔn baeɛ na mese daabi sɛ wo sɛ wopɛ akwadaa no deɛ a, agye sɛ megye wo busuani bi, wo papa anaa wo busuani bi bɛka sɛ bi a wopɛ no. Nti ogyina w'akyi na wobɛware no? Na ɔse yoo. Nti ɔne akwadaa no san ba abusua. Mewɔ hɔ ara bɛyɛ 2 weeks time na wɔn asan aba. Na mebisa no sɛ sesei ɛbɛn na akɔsi wo busuani hwan na edi akyire? Ɔkɔbɔɔ ne papa amanneɛ na ne papa sɛ ɛɛ akwadaa no yɛ yarefoɔ nti ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛma no aware no nti. Ɛyɛ yɛ akwaaten ne papa. Yes. Ɔse ɔbɛyɛ yɛ afoɔ nti ɔma ne nwale no. Nti ɔma yɛ akwaaten no nwale. Na saa tam na ɛba aba mu. Mpakyɛ ɔse. Saa tam na ɔma wo akɔdaa no. Daabi, nya wo akɔdaa no. Na ɔnya nyinsɛn yɛ koraa. Ahaa. Nti, emu ara na me me kaa sɛ ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ sɛ ne papa sɛ ɔnyɛ deɛ a, ɛneɛ ɔnya akɔdaa no akyi die. Nti ɔne akɔdaa no san kɔɔ abusua. Me de menim sɛ ebia wɔagyae koraa. Akwadaa no ba no na n'afuru bɔ so, ɔnyem. Enti ɛmaa mefrɛɛ me ba abusua hɔ bɛfrɛɛ yɛn akwaten no sɛ nka wɔn yɛnkɔ ne papa hɔ. Mebɔɔ no a wante aseɛ amma yɛankɔ ne papa hɔ. Agya mepaakyɛw sɛ yɛ mmerɛ nti seesei yɛ akwaten akwadaa no wɔhwɛ no. Ɔhwɛ no o. Yɛbusaa no nso ɔse n'ano ada. Ɔse n'ano ada wabrɛ mo 6 million. Ahaa bɛyɛ August no mu yɛ akwadaa no di bɛyɛ ɔdi bɛyɛ 5 years. Na last year August ɛna ɛɛ Ellen no etu anamɔn kɔɔ Yakwaaten ne papa hɔ ɛne no kɔkaeɛ ɛna Yakwaaten ne papa no mewɔ hɔ ara na ɔfrɛ me sɛ ɔbɛba me nkyɛn ama yɛadi nkɔmmɔ. Nti mewɔ hɔ August no mu na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ a ɛɛ ɔnim sɛ Yakwaaten no koraa ne ɛɛ akwadaa no awo. Nti afei na waba mu nti ɔmbɛhwɛ akwadaa no na mese o me deɛ menni haw. Nti kaa mabɔ no menka na mese o me deɛ memmɔ ka nkɔgye no obiara akwadaa no yɛ me nanan. Nokorɛ. Nti ɛɛ nea aka no na ɛdɔɔso nti sɛ ɔmbɛtumi ahwɛ no a menni haw biara. Enti da no yɛne wɔn didi nkɔmmɔ no a wɔn daa m'ase na yɛkɔ no wɔn yii 6 million. Na ɛsɛ last year August tɔn. Last year August. Buronya yi biribiara ama. Koraa Buronya yi mekɔ kaa sɛ nka Yakwate no ntɔ ataadeɛ ma akwadaa no a ɔno ɔmini yɛ afei odidi ma tɛm sɛ ma bɛdaa ne ka. Hwɛ. Sɛ wɔnhwɛ ne ba. Na ɔso wa wama no adɔ cashew ama wagye afiri ne nsam sɛ ɔde kɔhwɛ ɔnana. Ah! Cashew no mu koraa na mete a me ne wo rekasa yi. Me ara na mebɛdɔɔ cashew. Ɛna wo nenam hɔ ara na mese asase no bi da hɔ nti bra na bɛdɔ bi na wo nso woanya biribi adi. Ɛna wodɔɔ ka wodɔɔ wobɛdɔɔeɛ de dua aburo. Ɛna wode cashew. Baabi a cashew no tumi yɛ yie no ɛnnuru ɛyi ɛɛ yɛka no sɛn quarter of acre. Ɛhɔ na metie a me ne mo redi nkɔmmɔ. Ɛna ɔno na ɔse wadɔ ɛyi cashew 2 acres ama wo no. Jesus Christ. Enti sɛ wode ɛba a, sɛ ɛba sɛ mobɛtumi abɛhwɛ koraa nka Wɔfa Rasco pɛ yi yɛ yɛafrɛ yɛn mpanimfoɔ no bi wɔ Nkoransa. Nti Nyame yɛ adom a ɔkyena wɔn bɛba busua. Enti yɛde wo namba bɛma wɔn na wɔn abɛsi so na yɛ baabi a yɛakɔ aten wɔ biara ɔkyena yɛbɛpɛ no na deɛ ɛwɔ hɔ biara yɛne no aka wae. Yɛda ase. DJ Rascopa ɛne ɛte ne nka no Ellen papa ɔno nso ɔnyɛ team ketewa. Ellen wo se nka akɔhyɛ ahoma eti sika no w'ani so tete yɛ sika no ayera saa no na ɛyɛɛ dɛn? Maame, sika no yera saa mennya bi ntɔ aduane nni, aduro nso a mɛnom nso ama me ho. Na mo nnuro no yɛtɔ? Meka sɛ yɛde kyɛ mo. Ei aduro no deɛ yɛtɔ paa. Etwere aduro no motɔ? Ɛyɛ sɛn? Baako bi a 150 ayɛ sɛ pala no pala yi no bi mede bi koraa aba mfa kyɛ mfa nkyerɛ wo. Ah ebi kyerɛ me. Ɛwɔ me bag mu madam nyi baako mmerɛ me ɛyɛ me bag mu wale. Mo kɔ tɔ no wɔ yi? Yɛtɔ no drug store baabi a bɛtɔn pala nom ne ayi no baako bi a 150 bosome biara sɛ wo sɔre so anom anɔpa mmienu anwummerɛ mmienu. Enti day biara wotɔ sɛn? Ei ɛndeɛ. Day biara wonom sɛn? Da koro bi a. Ae. Four. Four no ɛyɛ sɛn? Ne boɔ yɛ sɛn? Nyɛ maako maako, ayi no sachets. Pack, packet na ɛyɛ 150 no. Ah. Ɛhyɛ mu sɛn? 10. Ahaa. Nti 10 yɛmfa no sɛ wobɛtumi de atwa naawɔtwe. Daabi, Ɛne akyire. naawɔtwe deɛ. Ɛnnu, sɛ two two. Ah, anɔpa mmienu, anwummerɛ mmienu. Nti 10 no na ɛyɛ 15 cedis no. Da mmiɛnsa koraa no, gye sɛ ɔsan te baako ka ho. Ahaa. Na ɛyɛ sɛ ɛno na ɛyɛ 15 cedis no. Ɛnneɛ ne boɔ ɔdene. Ei, maame. Na paneɛ no nso ɛ? Paneɛ no deɛ kyɛn kwakuo deɛ. Adɛn? Abɔdamfoɔ paneɛ. Wowɔ abɔdamfoɔ paneɛ nso? Ei, maame, ɛtɔ da bi a ne m'ani so ayɛ hye, nokorɛ deɛ ɛda hɔ a na waka. Onipa yi koraa mepɛ n'abo no. Na etwerɛ no na ɛde saa nneɛma no ba anaa? Ahaa, ɛtɔ da bi a ne m'ani so ayɛ hye, wɔde sere me sɛ meyɛ yarefoɔ deɛ a memfa wɔn ho nkyɛ wɔn. Na w'ani abere. Ah, mebu wɔn ma Nagatefoɔ so nyina wɔn so bi. Wɔwɔwɔwɔwɔwɔ, ne nyina wɔn so bi. Ei! Ade adeɛ no ba wo so anaa ama woanya ahoɔden soronko bi anaa? Ɛtɔ da bi a sɛ biribi bɛhyɛ mu ma me ho yɛ den deɛ, me papa mo nyinaa, da no a ɔkaa sɛ memmɔ paneɛ na mese medidi awie, me papa kum agya wo su. Mese daa ma mennidi nwie ansa na mawɔ paneɛ, wo se wonte aseɛ na mene no de bɔɔ mu. Nneɛ saa da no deɛ meka sɛ mammo no a na meboa. Nokorɛ no mewie no masan anu me ho. Wobo wo papa kumaa no? Mebo no maa me ho, ne hwenem ne n'anum nyinaa firi mogya. Me aba mu saa mmarima bɛyɛ 15 koraa bɔ mu ntumi. Ei! Saa me ho den no, deɛ ɛbɛhyɛ Ei! mu no. Ah, nkɔ baabi abusua panyin, tena ase wate. Na neɛ ɛna adɛn ɛyɛ bɛyie anaa? Ɛndeɛ mentimi, bɛyie paa deɛ Nyame tumi nti menyi bi da no mawu. Nyame tumi paa nti, bi nsi me so da. Deɛ ɔde maa me so deɛ meda no ase paa nkɔ no so. Deɛ ɔde Me adeɛ ara no ma. so na meyɛ me ho wɔ honhom mu. Na menhu no anikan nso a, mama me ho kwan. Nyame nsesa me na ɔnsa me yadeɛ. Ɔsesa Enti me sa. wokɔduru Nkoranza sɛ sika no nni ho na so wokɔhyɛ akɔmfo? Daabi, Kyerada so hɔ. Kyerada so na wokɔhyɛ ak nti ɛ ɛte wokɔɛ ɛyɛɛ dɛn? Kyerɛ me mu. Mede ka meforo dua na mebɔɔ mede abirekyi ahoma no bi na mebɔɔ pɔw dua nso na mesan bɔɔ pɔ bi na metwee mu na mede me ti hyɛɛ mu na megyae na ɛkaa me ha wura maa me Na Gatfoɔ ne Frafrafoɔ, Mampurisifoɔ su nyinaa mesu bi wɔ ahoma no so. Wowowowowoo, woye woye, woye woye, maame ye me ne wo bɛkɔ hehehe, wode me gyaa hwan ni o, ne nyinaa mesu bi. Ɛna wo sɛbi wogyaa wo nan guu ho. Ao, Kramofoɔ susu nseedue mawu Allah kubalo, ne nyinaa mesu bi. Na ɛyɛɛ dɛn na Wotumi san Nyame gyee wo firii mu. Obi afuom nti nipa korɔ bɛ hye ne kɛhyon ase na ɔbɛhuu me a ɔmaa mɛma mɛma nso deɛ deɛ ɔmo yɛ ɔmo anyɛ adeɛ mo bɛ som mo asane ahoma no mo ansɔ mu mo atumi aforo dua atwa ahoma yi ama me mahwe fam se kube koraa yɛ noa di koraa bi eti abɛbɔ fam koraa ɛnhwe fam saa. Nti ɔmo twa ahoma no. Nti me si hwee hɔ no maame sɛ nna. Na ahoma no da kɔn mu. Ah. Hmm, ɛyɛ awerɛhosɛm o. Enti sika no wohu ɛ woanya biem. Manya thousand koraa na maame bi ne sɛ wakɔbɔ bosea koraa yɛpɛ me akye me ato mu a m'ani abere a mede kɔ bɛrima ɛsɛ akora yi metumi sɔ de tɔ aduane ma no na mede bi aforo ka. Na mɛma tirim ɔden. Enti saa wo 35 no yerae woanya bi anhyɛ mu biem. Ah daabi nka manya bi a maame sɛ nka nnɛ koraa ka metɔn me mpaboa. Ka bi koraa so me a mede kɔ akyi nti menni thousand. Ama wiase koraa nyɛ me dɛ bio. Enti na kyerɛ sɛ nyɛ wɔn a wɔhye ka afuo na wɔbɛwu deɛ anka wobɛwu o. Ei, nka matoa me nananom dadaada. Mr. Champo brɛ na me deɛ me werɛ koraa ho. Styles de okura bi. Oh, okura bi ɔhene ni. Na n'ano papa kramoni bi from Nkoransa wɔ kanyɛ sɛ ɔyale a ɔsɛ me mpɛ ɔbaa ma no. Ɔnwalee. Wɔwɔ 50. Ei, nyɛ sɛ mene no bɛyi star awie awo awie na ɔwu agya me. Ɔbɔ akɔkora. Na wowɔ mfie sɛn? Mewɔ 25. Mhm. Ka wanyini. Nyɛ saa deɛ a. Ka sɛdeɛ wo styles yi nso wɔ mu yi. Ah, ɔsan yɛ kramoni. Ɔno nso ɔbɛhu yɛ ntɛm. Saa. Na na ɛwɔ mmere bi obi sɛ wo se mutumi moko Mokɔte moko a, na mode adeɛ asra na moredi mo ho. Daabi, me se Tama ne yɛsua so ne yɛkɔ afuom se yɛkɔte bɔɔfla, me ne Akwame bɔɔfla, Tama yɛwɔ Kyadɛ so Santaase no, yɛka se yɛkɔte bɔɔfla, wei tale ha na wei atale ha ne yɛpia yɛn ho kɔ na wɔde n'ayi no afa nkyɛn abɛhyɛ mu, nti yɛfrɛ no Akwame bɔflɛ, nti ne nyinaa so ne yɛka bi hwɛ. Ɛna ma yɛhu nkramofoɔ style nyinaa yie. Ei ɛneɛ ɔyɛ faa wo ntɛm papa. Ah maame w'anim mede yaw so yɛnim kofie bɔ yie kofie bɛn na ade ba yɛde hyɛ mu mmɔ. Eti wo faa ɔba bɛɛma ɔbɛɛma no bɛɛma faa wo na wɔ mfie sɛn. Ɛndeɛ bɛɛma faa me deɛ tam a ɔfaa me first deɛ na me sua deɛ ne yɛde kɔ kaa bi hɛɛ no. Ɛwɔ afuom no mo se mo kɔ te bɔɔfrɛ no. Nwura mu. Ewura mu. Na ɔmo bɛkye yɛ so deɛ kakaduro ɛne ɛyi ɛde saa ɛdeɛ ah. Azonto nyinaa saa bi. Ne yɛn ne sɛn koraa mako yi nkɔ da. Nti saa Kwame bɔfrɛ no ɔno ɔwɔ yi. Ɔwɔ kyade ɔwɔ kyade so. Ti ɔno ne ɔno deɛ ɔno ne nkwadaa bere mu maa ntena hɔ. Ɛsɛ kura maame ne ma yɛ aka o. Adɛn. Ɛsɛ sɛ ne ba ne me ayɛ bi da nti ɔne ma yɛ aka. Akwame bɔ. Osi yɛ fɛ paa o Ellen woyɛ ɔbaa kama o. Meda ase. Ao Nyame bɛhwɛ wo wate. Amen. Nti ɛsɛ deɛ wonni mpena biaa. Dɛ maame dɛ mpena deɛ mepɛ bi awadeɛ koraa m'ani nnye ho bio deɛ bɛrima no ayɛ me nti. Nti wo ba no ara na gya wo hwɛ w'adeɛ. Nyame nso ayɛ w'adom wama wo abaayewa. Ne ho ɔfɛ kama. Ah ne ho deɛ ɛfɛ. Mm wɔsɛ ne papa. Ne papa ho ɔfɛ sɛn. Me papa deɛ ɔnsɛ ne saa. Akɔyɛ n'anim ayɛ sɛ kyekyerɛ de pɛrɛkɛsɛ. Mepa kyɛw brɛ mu ɛ ante pɔne na why. Ato nnuro. Aduro no ti wei na ɛla ɛyɛ 15 cedis. Saa. Ɛyɛ yɛ asɛm o. Ne bɔ ɔde aduro no ni o. 15 cedis wei ɛnso ne na awɔtwe. Ei na da mmiɛnsa koraa nso. Day bia ɔbɛnom two. Da bia four. Ti ɛnso ne naawɔtwe. Ti wanyɛ adwuma a na sɛ yareɛ no bi baa so na wonni adwuma yɛ a wode wobɛtwitwa ahwehwe fam ma wo ti koraa asɛe. Baa ɛlɛn wonom deɛ a yareɛ no mma. Mm. Yo, nyame bɛhwɛ wae. Adɔfoɔ no tie yɛn. Mepaakyɛw Ellen, yɛsua yi woba so a yɛma wo ntoma. Ti wo ntoma ni. Nyame nka wo ho. Na ɔkyena no kuro no so yɛne Yaw Kwarteng. Yɛne ne bɛyɛ mmua ɛwɔ hɔ wate. Wofiri akɔ Nkoransa yɛ sɛn? Firi akɔ Nkoransa a. Ɔmo gye sɛn? Kaa nketewa no deɛ nyɛ no bi no mfa yɛ deɛ. Mbɛfaa mbɛfaa kaa no wɔ Sɛkyɛ Dumase. Ah, nti sɛ wokɔ yi wobɛfa Nkoransa straight. Woduru ano atoa so busua. Ah. Nti ɛyɛ sɛn? Ne nyinaa bɛyɛ sɛn? Na woba no ɛyɛ sɛn? Wode deɛ onim ane styles yi. Ɛma style yɛ dɛ nti meyi bi asɛ nyɛ bɔne. Abusua mede wasi.